Dino. We are there. And we are perfect. We are yet training. A good year, and so. And the member one, my member, I mean, I'm friend of what in a maybe. And yet, I didn't see him a book. They say, we as a young man, medical, Menya become one, there is a white man. Then we will your baby, and we hear. And yet, I see here until no. This is Red Masi, when you pay for Babu by a wine. This is the same power. I'm telling you. A move near SCP Hona, Yadi Tony, a baby. No one ever one of me, Kuno. If starting up, for task force, no starting one. Said the Oka Babu Hama Pelegas, make one house when you are already seen. Timida was in a mission with you. I can't send me. I didn't have crack. I'm hearing no quality. Some of that district in one, especially in Kra, a work day will receive. I tell me, I can't see what development in Kakra. No credit, a Yamako. Timestre, he hear my brave. Now, so I can't say the Nina, Ebu, Papa Swa. Or I may mention a friend say, as soon. And she, Yamia would have the only MP Baha, maybe a dear day, attack her. And now, also, Baba may keep the answer name very free. Now, the Bakon said, Miss Rebbe said, DC, any MP, whom you know now, or a friend say, district and as a constituency here, na amanu semu eto da bia na MP wo party A na DC wo party B ti obahwe na cordiality no enye duma yi eno so pasa obi chichira de pano wo obi ye den e pan sania ne ye de ye di ekuma ye to ababia president obi a den president no ka papo no ka monyo nyanya se Ghana your president say or no and was say DC entra mensin say me soma for the rest for e wo mensin afen so me no mienu ne to aba say MP ono so every constituency so say mrahye bedwani no ono so enko kasa emaye we need everybody on board. Mama, they say you be out in the Kosovo, Memo, and Asikuwa, and what? But I thought they were as a Shani, Pinkomoni, and Kansam. I had your audience or Hena, or put it to or Cassam. And she will confront me. I want you to one man. Do all my share, I will be saying, about the cross and Quantamine. Brian Kawas crowd. So one case Casema, next time, go from come over. It's a bit Martinia. I hear the man Penny Mahama, Obai, or two, maybe a penny, Ura, and Lapa, Wabama Church, yeah. Living on up by so we had one time. And that was I emotions were but we said what am I to be to about my business about and the best brother Baba. I am sir a provide boy in an dear tree and unim how but I dear tire tra and also an legend. Yes, I want to starting and drug. I decline one crossing, and then another could die, and then so that was so. I call Manson, I call Battery, I call Piano. Ninian said, a EBDC to me and call a year in Chrome Crow so, and then ye in running them easy or say, Mesra, be mindful. No one's will me.
sɛ mena meyɛ aban krakye panin a meda district yɛ no nti ɛnam nsrahwɛ no yɛ sɛ mede me ho kɔkyerɛe ɛna nisuadehu kakra a mewɔ ma wɔ mo no nso ɛyɛ afei mu no because afei no ɛnyɛ akɔ awie nisuadehu kakra a mewɔ ma wɔ mo no nso no ɛne amakɔdi ho nkɔmmɔ nananom agye ato na biribiara yɛ kama apɔn a mefa no sɛ yɛaba office a yɛbɛfinalize awrite report no yɛade na yɛtumi ɛho neɛ ɛwɔ sɛ yɛyɛ ne neɛ yɛnyɛyɛ nti yɛm sɛ nsrabɔ no yɛ sɛ mede me ho bɛkyerɛ me na mafa so san so ada yɛn papa John Dramani Mahama His Excellence ne n'akyi taifoɔ nyinaa na mo ne mo yɛ adwuma nyinaa so ase sɛ wɔyi me as DC ɛwɔ Asene Manso across edin ne yɛ Asene Manso across awerɛhyerɛmu a amanfoɔ nyɛ wɔn mu di ɛyɛ kama mu da hɔ yɛn nuanom youth no titiri sɛdeɛ papa John Dramani Mahama ɔde hyehyɛ egu kwan mu adwuma ɛyɛ adeɛ da n'akoma so sɛ yɛn nuanom youth no bɛnya adwuma apɔmuden ɛyɛ adeɛ a ɛda n'akoma so ɛno nti na ɔde Mahama Care asan de aba no kɔ America yɛwɔ Obama Care nti Ghana yɛn nso yɛate da yɛwɔ Mahama Care nti yɛn nuanom no agye ato sɛ wɔn nso hyehyɛ deɛ egu akwan mu no ebi wɔ hɔ a yɛhia community ne sɛ community ne bɛ support yɛn ebi wɔ hɔ nso a directly from government nti wɔn agye ato kamakama sɛ wɔn ne yɛn bɛyɛ adwuma na produce a yɛhwɛ aba wɔ Asene Manso across. Okay. Sɛ ɛyɛ me nuanom na ɛwɔ nkuro no nyinaa no nso ne sɛ wɔn nyɛ awerɛhyɛm na wɔn nyɛ abotire politics na yɛyɛ no ɛyɛ nokoredie sɛ wode atorɔ didi w'anim a ɛbɛ expose you going forward and me papa John Dramani Mahama ɔkaya 2016 nkurɔfoɔ di ntorɔtoɔ ne so ma yɛto abatia no ɛnnɛ ɔbaa yɛ nkurɔfoɔ ɛsiki fo ne tɛtɛ nti mɛsrɛ me nuanom no sɛ yɛmfa nkontompo mfa nyɛ politics yɛmfa ntwantosoɔ mfa nyɛ politics sɛ mate wei sisei ɔmo yi nyinaa yɛmfa adwentotoɔ mfa nyɛ politics no ɛhɔ na ɛbɛma no development ɛsɛ sɛ ekuro biara nya no obetumi anya na san so da ɛyɛ ahemfofoɔ nyinaa mekɔhyia ɔmo na emu mpanimfoɔ a ɔmo hyia district police commander yɛda n'ase education director agric director all the institutions a ɛnnɛ ɔnkɔn ho bɔ mu na yɛn nyinaa yɛkɔyɛ program no fɛfɛɛfɛ no yɛda ɔmo nyinaa ase sɛ ɔmo tumi bɔ ɔmo akyi dɛm na ɔmo akyi yie du na yɛtumi de kɔ program no aseda peace na mede ma ɔmo. Okay.